Odofo ho te say yo me ma kwaba edeba Adom TV djubedi ato ne din Nkuranhyensem so mi a me de djumedi ho chia me edi amje so ene ni takotego wa mentie ni takotego o da apostle doctor to ka ho amepe na ene no ni amede ba ne say you have to value the lessons you learn from failure and mistakes. Make obi wo ho akodum pempenso bi a wose me de ade we me nkokoye biom me nkoso wie biom ebi okwa awade mu se de awade aye no wose me nware biom awade de awade me mpe bemba bia bi ma na oba biom ebi na koye nsohwe bi ene wo we wose me nsohwe we magya yo ade bi ha akoye ememfom so ni kugu aba wose wagya mu hwe mfom so de ye ena empokugu so de ekabrabo ho se wo bubra na mfom so amma wonya so ehunu emra na ekɔ school no na yenim hwe so church ni kyerɛ ade na ɔman nhwehwɛ ne ekɔwe a na ɔsɛ bunko correction no ɔman nsu ehunu a ebetimi de correction no ɛyɛ ɔsɛ afemu hunu yo enti abrabo mu a yɛbɔ no nkuguo ɛne empo sɛ empo woyɛ bibi a enkoyie no ɛno nkyerɛ sɛ wabrabo aba yadesa de kyerɛ ne sɛ wobɛsua bibi na dankwa ama watimi ayɛ ne yie. Mistakes and failures can be used as stepping stones to progress. Mistakes and failures can be used as stepping stones to progress. Se empo wadi nkuguo, se empo woyɛ anya yie, se empo wahwe ase ana waye mfomso no. Ɛno nkyerɛ sɛ wabrabo aba wie ne sa. Nye ho na wobɛma obu afu ho na wanya yie odie bi unya mpanka waku hu dabi bebia wodi nkugo bebia wo ya mfomso no eno ye ketua bi wafa abrabo ho abrabo na obu na so enti eman kugo ni empo sinto abrabo mu ne ahwase no ene won say mfom no emo abamu mu. If you are not failing from time to time, means you are not trying hard in new territories. So wanya mfomso no ani nkugo no che say won fa bebufro anya bibi bia wotimwa na wote. Whenever you take risk, you may stumble. Obi o ebi before biano, said that biano bet we yantiase. Ahwase, o kasa ye enkwada no. Se wo hwa nante a wotehwe. Ye pagya nsori, ta. Na wasa ate ahwe. Kosi mra bema onam ayedin na empo watimi anante se obema ana oba. Enti nguguo ana sinto ana empo mfomso te se da wo hwa nante wotehwe asode na popro ho woni a edi nkunim abrabo mu a woyɛ nneɔma bi asoso no nyɛ da kro pɛre wo ha asɛse woyɛ nya asinto woyɛ nya mfomso woyɛ di nkugo baabi na wosua de ankɔyie no ɛpɛ de ɛbɛkɔyie ama ne awɔ ne yɛ no na ɛkɔyie ɛma wo ade ba ko a ɛnyɛ ne sɛ bedi nkugo bɛyɛ mfomso and then pon sabesi fom no aka cho se me kwan we me ntwa biom e ba na sa otamfo na nya asade a wote kodo mu a asokyere ebo wo magya me ho atonsuo no mu e da bi bomo de atena kodo no mu aye ne abaye bia se kodo no enso no emmem wo sa da nkugo tie se nkugo ba na wo gya ohu a ase watonsuo mu ba mem na mo si nkete epe suahunu epe nyansa epe futuo pofo obi ho a wabrabo no besakra mu kugo nkyerɛ sɛ bo wɔkwase a kugo ne empo mfomso nkyerɛ sɛ be wagimi nkyerɛ sɛ wo da wo mmerɛ nkyerɛ sɛ wonim hwee nkyerɛ sɛ wahwea bibi ɛwɔ ne afa no amenka biom septa fa kyɛ kugo nkyerɛ sɛ wɔkwase a mfomso a woyɛ ne nkyerɛ sɛ be wo de wagimi dabi de kyerɛ ne sɛ wayɛ bi na wayɛ bi ahwɛ na wahwea de ne oyɛ bi hwɛ no na oyɛ mama nti bibia on sɛ si fom awade ankɔyie no adwuma na mfaso amaso no anamuntu na wotuye na asɛmfom so no wayo ne kugoba no nyɛ hɔ na abɛgya mu ɛsɛ ɔpa akade ne suahunu ne afutuo na empo wankasa wode wɔdɔma ho ne suahunu na afeto na montuo ne oyɛ bi hwɛɛ na oyɛ bi hunuye wa oyɛ bi hwɛɛ no na hunu ne bae
yɛsɛ bɔmɔfo anko kwaye mu a wohunu mu adodo ɛwɔ hɔ uti fidua mu sɛ me de me pɛsɛ me kuma aboa enye yie kwaye mu ehuru esum ɛwɔ kwaye mu ehu nanso yɛda akuduro ɛna bubura bɔmɔfo de akuduro na ɛkɔ kwaye mu ɛmfa ho mu adom ɛwɔ hɔ gide ne sɛ obenya bi akumka onkopo na ne tu ankoma boa bi a ɛno nkyɛ sɛ wapa aba adesɛn mo bɛsan akɔbiom saa na abrabɔ mu teɛ abrabɔ suahunu ɛna de bubura nyansa ɛna bubura na ansa na obenya suahunu no yɛsɛ wafa abrabɔ mu ansa ɛntra faako ɛtwagya asu mede anko yie mede enye mede maidi nkugu mede mfomso we de kamanya ntimi nko ebiom na afi waka ato mede kro da menanti enti minia pagro mede me frantumago wana ka ene yi ntumago no to na ko frantuma foforo ene kro da onanti a fa do to kro no so na ko bubura ne bi abrabo wa anko bia obi nko ma abrabo ene warankasa bo okona anye yi a eno nkyere se wate asan empanisi de ko nsuo ene bo anyina na mo wanyina abo a eno nkyere se wonsa nko nsuo biom ene mpo se nsuo efa wo ba eno nkyere se nsuo no wonnom biom abusua ene dey bebi awofa ya odi nkuguo bebi awofa ya mfomso baaye bebi awofa ya emponsa si fom no eno nkyere abrabo wiye eno kyere se onya suahunu a obetimi ase nkete ase bubra biom timi shawd ne ehyew nkran se bebi akoya odi nkuguo no ye emfa nto hu din se media da bia me ade na madi nkuguo media me ya na ma yemfomso media obi akwa no akoye me nkwa da nye obi akwa bia na ne ese wo ya obedi nkunim no wontua ye bia de ese wo ye na won sense fom no wontua ye enti obi aye bia fa na brabo emfato ho na bisa oya no na fa na brabo ya nsuade de mawo wa brabo akwate bia no obeyi wati da meka no ya udi nkugu ya oyemfomso ya na ya se won sense fom a megitum se ya na edene nanso nye ho na abetena ase waje akonwa ya wo ya yie sode fanegye no odo ne gidie ne ndaso na fa bubura na mpo dan kwama bebia ogina ya odi nkuguo no begina san gina ho akase minie obi se won sohwe be your testimony, your test will become your testimony, your scars will become stars na kotwa na da ho no wan hwe so na ma odi bubura abrabo be san suruma aha na me do besie megidi se dwumadie we waka kire obi so no so nhwe bi yo me da ase edin ya megidi so ni tekotego na medam panimfo bi a wobo a me ebo machi dom ase eye eja Webeka Mpadu, Priscilla ne Sandra, Richard cameraman, sound, MCR and a lighting fo nyinara won nyina ka ho na dwumadie ba wo ho aha na me di wisi a na ne ameka na se woni onyame entina